Abusuafo mama kwaba ebe Susan Media Toso. Enne so ye da fofra Onyankopon e de achen. Enne ye bebuya ne akonhoma afri kura e de nkwansrem ene kyerebo so. Akwakopiem e wo kura de adanse hwemu ase. Ane nyina e wo adanse Aspa district no ase. Asante mantamu a eni no so wo Cape Coast Kumase kwansempon kase no eso. Nessa uhwe kura de adanse hwemu ase a omo Ghana Christian International High School ewo kro ne so enu nti we so ya beboya ne akonhoma anwumre awe se de ade sa na ufri nkwansrem ene kyerebo so ekwa akopiem ewo adanse hwemu ase a akwanto no esitie se de kwan ni mudwumade esitie se de kwan ni sitie ene se de nkro no esitie ankasa enu nti monka ye ho na anwumre yamuya ne akonhoma emfri nkwansrem ene kyerebo so enkonko piem ewo adanse hwemu ase me jamwas
be a fine. Oh. Like Abiamba. Oh. I almost said Abiamba.